Ghana man mwakwa ya wadu mechia mo. Nimse onyame adom mo ho ye pa. Me fa saa kwanya iso no machia otumfo se etu otoso mienu. Asante man wura. Na masa achia tachima man hene osi ade yo kumfia me ya otoso 9. Na masa achia na nan atran konya nyinara. Etitru osagefo osi ade yo agyeman badu a otoso mienu. Do maman hene en nanan matran konya nyinara. Na masa achia opani agyeman historian. Mse obone homoden pa na mse eye mede se mensem a na me cheche mu no ono soso aba be yi ano kama anu ye no mani agye ho pa pani nyame nhirawo na ensem na wo kan ye na me so mefa bi na me so me de atufuo se de wo kan no se ye nyina ye esua de wuni mu de pa me esua bebre ewom se minimum abakosem ni bidie nanso mitumi se wuni bebre se o kire mu se de edi kan emra asokore domtenfo no ekotena ho no emra otumfo pokuare odi kan de onkotena ho no na nipa ni betete ho dada eye no kore na nkuro ni bi ho akekere dada na sa obewuze omo kono mpokura no omo di kan kotena ben nsu atre ansa na kire wotu ko ba bia woti bam se ye nyina nsu ye nim se ukokotu obi na se wo de wakonwa kese kwa empempi no kuro no beka wo ho a no abeka wo man no ho enunti ohwe ebiti se memfa GYAAMAN ho ankuro ni bi kese pa ba ko we doma nse ye ka doma man a ya na ye ka wamfie ka ho ene doma akwamu ene amai bebre nkuro bebre ka ho nanso ye nyina ye nim se domafo koe na wamfie fuo no mum ene ma won baabi etenaye na emom na se doma hene baako eba ekodi ade wo wamfie nti emra abrofo no ba no ope baabi ede capital akono no se daabi me ma ye nya no wa ha na me papa atutu ne na ya freedom ana se wampa mu aba wamfie je sabre na doma ye fe no wampa mu enti yamfa nko magya ho eno ka ho bi ena doma ba ye kese a enti ho nyina ba ye ne dia nanso so wahun se okokoto wamfiefuo no mpo doma ne nkuro na ankasa ne bi kura di kan gya no ansa no wo ko na emo ye ba akunti sumafo ekokoto kotifo ene ma suma saase ba bi tenae ewom se akire okofa won de nanso so okoto won na se ye ka koti ni nyina ye ka fa eka suma ho ana ene nkuro ne bebre nso wa saa na tie oba bia enti wo ko ba bia yemfa ne se ansa na wo benya Asante man no na wo kwa man ana se Kumase man no oba betu amakum na enso so amakum abeka Kumase man ho evise Kumase man no ekofai eno nti sa wo hwa GYAAMAN fo na ankasa kra no oba na bonofo ni bi wo hodada GYAAMAN fo baaye no na ebinum wo hodada ena won so ba befa ho bekofa ho egye asase no enti se etisa dia ene na chese se de wa wo kan no pani se de wo kan se na pokuare ebeko fd GYAAMAN fo no so enti ho nyina kwaye Asante enti efrisa no na chese se GYAAMAN fo no bekofa nkuro ni bi eme ho be ye won dia
ɛna asante nso so ba bɛko fa hɔ ɛma ɛhɔ nyinaa kɔyɛ asante dia ɛne na brekumfoɔ no baabi ɔmo akɔtena no ɔnti Gyaman asase so biem because wakɔtena asante asase so ɛsɛ ɛhɔ nyinaa bɛyɛ asante bio sɛdeɛ wokae sɛ Gyamanfoɔ no ɛne asante kompre nan ba wantimi ani asante so ɛyɛ no korɛ deɛ twa toɔ koraa yɛ nana msɛ Kwadwo adinkra ɛdeɛ so na ɛno akyi ɛna aborɔfo no ɛbɛko fa asante ɛyɛ no korɛ sɛdeɛ woka no todo ti aborɔfo no bɛko fa asante no ɛyɛ 1874 no ɛfiri hɔ no koraa no ɛma asante ahoɔden yɛ den ɛkɔɔ fam ɛkɔsi mmra afei deɛ wɔbɛkye Prempeh the First ɛkɔɔ ma asante no yɛsɛ na afei onni hwɛsofoɔ ɛno mpo no adeɛ baako ɛwɔ sɛ asante no anti anna ɛnna kɔfa yɛ asantoa ntɔkwa no baeɛ no efisɛ sɛ nka asante te da nka broni kɔɔso wɔ kɔ akɔgye sikadwa no nka wɔbɛtumi afa akɔ nanso aman no bɛka bɔ mu a ɔpanim sɛ wo ankasa wonim pefe sɛ mpo saa ntɔkwa no deɛ wɔdi ani nimu baako ɛka nana yɛ asantoa ho ɛyɛ nana kwamna kyerɛ a no ɔyɛ awu adumase hene enti asante no mu antete saa na emu no ahoɔden yɛ den ɛkɔ fam ɛyɛ no korɛ emra asante na ahoɔden kɔ fam bi sɛ na aborɔfo no ayɛ saa no nti no abrɛ wɔn ase no nti no ɛma Gyaman ɛma hyɛ ne force ɛkɔto hyɛ ebrekum so ɛyɛ no korɛ nanso so adeɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ emra aborɔfo no bɛdi asante so no wɔde toɔ bi to hɔ ɛma asante saa toɔ no sɛ pani wodi ho adanseɛ sɛ na Gyaman nkuro no so tua bi efisɛ no ɔno broni no hu ne sɛ asante na ɛhɔ nyinaa ka ho ti sɛ wadi wɔn so deɛ a ɛne asante nkuro na ɛwɔ ɛnɛ current Asante region no etua bi deɛ a ɛne na nkuro no nso a na ɛka asante ho a wɔwɔ bono no nso sɛ ɛsɛ wɔn so tua bi enti na wɔn nyinaa tua bi tinam so wɔn nyinaa tua bi na aborɔfo deɛ wɔhu no sɛ wɔn nyinaa no ayɛ den wafa wɔn enti ɛyɛ no korɛ sɛ ɛno Gyamanfoɔ no mahyɛ a wɔn force ɛsa kutia verse brekum ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ asante no mu a emu atete no ɛna ɛsa kutia ɔno ane ho ɛno nti na obroni hu sɛ afei mu atete a obi edi ne ho so a sɛ obi edi ne ho so na amamuo na yɛ den ama no ti asa yɛ den ama no de a ɛne na kwan a ɔbɛfa so a ne sɛ wɔbɛsa aboa sɛ wɔpɛ so wɔka wɔn ho bɔn di a ɛne wɔbɛboa ama wasa aka wɔn ho abom ɛno nti na nkuro no a ɛwɔ present day Asante region no dodoɔ no agye tum ɛno kra nye wɔn nyina dodoɔ no agye tum mu no so wɔbɛka wɔn ho abom no ɛkyire no obroni timi convince nkuro no a ɛwɔ bono ɛne ahafo no mpo a wɔn pɛ sɛ wɔbɛka abom no wɔn nyinaa ma wɔkɔka bom sɛ ɛbɛyɛ a it is he is restoring what he destroyed so enti die broni no bɛsɛe no no ɛna ɔsa bɛ restore enti ɔbɛ restore no na kyerɛ sɛ afei wasa bɛnya no sɛdeɛ na ɛteɛ kane no ɛyɛ no korɛ brekum hina a ɔwɔ hɔ saa brɛ de yɛ n'adwen sɛ ɔnwan biem na emom ɔbɛ rather no ɔbɛsom Gyaman dinkra nanso so akyire ɔkɔka ho ade a wɔ hɔ nie sɛ no ɔso ɔbɛsom a ɛna akyire on sɛ saa ɔhene na ɔwɔ nyina na ɔnya ade hye sɛ deɛ wɔawo kan na ɔnyina yɛ ma enti afe na ade hye na nkasa ebia duru so a odi ade nti sɛ afe na konwa na godi ade hye na nkasa hɔ ɛna ade hye no akyere wɔn root enti ɛnya mma no ɛna bɛkyerɛ wɔn root ne baabi a wɔde kɔ bikɔ wɔnya ade hye na nkasa no ɛne ɛna bɛkyerɛ saa ayi no enti
Penny me da se pa. Nemo ba ko na etwa ato na okan de se me kan me fom ya fa che me. Nemo de na me pa che ne se ase emre bi asem a wo kaaye ene se si ade na wo ka no na me nhunu so papa. Ba wa kirekirim. Ntem se ne kwan so a no no. Nti opani me no obedi nkomo bebre na masua bebre afiri ho. Na de me nsusu minim no me de aka ho ama ade no aye kama. Na emum yenyina yente ase se mabuno yenyina yente ase se no kore se asokore dontenfo no enye won kwa enye won di kan kọ ho nanso so Asante di ho so no ene wode won kokọ dua ho won na ade hye na kwakutia asefo no owom ene wode won akonwa ema obo akonwa ma won wo ho wode akonwa nam so ho won na ade hye no enu nti se won na ade hye no dia na enkuro no a abehye ho ni nyina abeye won dia sabeye won dia ene na enkuro no eye brekum edia tise ye brekum so dia na eye Asante edia ena obroni aba beku eti Asante ade ba akwa esi ehunu se san tokwa Asante ku ye nyina na enkuro a ewo bono ene ahafo a eka Asante man ho no won nyina ku bi se da bia meka se me menchi efri techima ya kurofrum nanso enam saa ne man su nti menchi akwa denkyra diaso enti denkyra diasofo eye techimanfo na nam se wakotena denkyra saase su nti se wo ye denkyirafo so enso kwan ba ne fa so akokon ya na etukotena ya enti no se oman bi ekofa baabi a ena ansa na wo be tantokwa ye course ni nyina na abrofo no ena kudi Asante so sa Asante a wakudi no so no na ne man ni nyina ka ho ena wakudi won so se ohene a wodam nyina mu ano no ye kye no a eyo man ni nyina na ya kye no ena memu atete ana obroni na ase da bi dia me ye no ba hu se mwa mia nkasa mamamu enti masama kamu abu eti se de na etie dada no enti ne fe no restoration enti sa na tie but eno nkere se by force se obi ka ho enye by force Asante Confederacy and Asante man no enye by force na emom de wo gitum se wo ka ho de eno so obi anso ntimi ensi no kwan enti sa wo hwe se brekum ewo hoi na wono eye ntokwa ne nti na wo free ni kurom kokodua ho ana enye ono ane pe Asante hen na de ne call ho say be my god enti brekum de wo Asante hen na emom so obi bedi ade na wonka ade hye no ho na emom wo ye ba obetimi aka bibia se de ope no e de akoba bi ope bia but ade hye no de enam se wonim se ha na ofri ha na wo ni nti saa na obeye ena nam se GYAAMAN antimi anni Asante so danti no wantimi anni Asante so da eno nkire se because of that no nti no asase a Asante gye no GYAAMAN ntimi ma reclaim nemom abrofo no ena be sei Asante no ena wasa restore nti at the moment oba restore pe no eje se sa asase no esa ye ne dia nemom se ohere na oho no oka se media me nka ho bi mu a Asante nso ntimi nka se by force okoche no ontimi ana se by force ese oka ho ontimi na ni nyina ye kasade ene afutuo ene ye de ma opani me da ase nyame nhyira wo